Kumawood TV Amansane Yena Yedimu Kumawood TV Aba Amansane Yena Yedimu Kumawood TV Aba Amansane Yena Yedimu Sini papa be na upe biashe Amansane winyano baby Kumawood TV Amansane Yena Yedimu Kumawood TV Amansane Yena Yedimu Kumawood TV Aba Amansane Yena Yedimu Kumawood TV Aba Amansane Yena Yedimu Sini papa be na upe biashe Amansane winyano baby Kumawood TV Amansane Yena Yedimu Kumawood TV Amansane Yena Yedimu. Okay. Yes, I'm a Obibia Kwaba at the back Kumawood TV so. Jumadia Oshe a spiritual hot seat. Spiritual hot seat. Jumadia say say Yatina say ya near be rahum and Habaya Wobiase in Nia Nusini near Etimi ye Emeni Pedriano. Ewo hum from any hunam from. Na me am di dwumade bro ye frame Eugene Moses Akwa. Dodo na frame Ochrozo 1, the only one in Ghana. Me nam di dwumade ebreo na tembia me ne doctor Mayaze ana eye twetwen komo. Nti se bia fe na do TV na to Kumawuda mesro enchimo afidie nim free a. Tamuchuku nenne ye bewura honhom fam ene honam fam. Niama ewo se onipadua no ehia ene honhom fam so honhom like a ban en haban ne menua eboye ho ban ewo honhom esan saye yare ewo honhom ene honam ani nyina ti montena sichuku na mohwe dwumadie no na ansa na no enne ena awotwe efiade na awotwe Kumawood Training Institute ye de dwumadie no eba be hyehye so ye be kire nsa no dwuma mentena fie nka se unya dwuma enye Kumawood de ye Training Institute no ye de asi ye de atu ye ho asi wo se nsa no dwuma enko an ye be kire o se de asi ye enwa se enwa bo denden ye be kire o se de asi ye enwa a obenya sika bebre emre wan kon with verse no obi kra ho nim kwan kra fa so nya mre ye be kire o se de edua mre ewo even garden wo dem da bi kakra bi kra betima ye mre ama na doso na so waton no wanya sika ana fe so ye be kire o se 3D airpost ya na manfo kire but ye be kire 5D airpost se ye be kire ni ama mako 15 edoso bebre Friday ebe ene awotwe pepepe ani ye no culture center kwashia down hall by dodo na friend kwashada hall aha kwashia down hall ho ne ye no Friday ya 250 Ghana cedi pe ana niama ye be kire nyina so ya san twa gu pen drive so a wo pe ye kire owie na wo pe a wo betima to pen drive no na wo de coffee ebi a wo ye na kire wadwen a wo de hye wo deck mu ana se wo computer mu a eno ane se wo hwe ni nyina no so ye 50 Ghana ti en fa se in all no 300 Ghana cedi pe en kan tete 3 million fa ne be sua bi na mwa baby bia wo bia wo de be si kejetia uduru kejetia wo so ko culture center kejetia culture center unya duru culture center ase kwashada ho bia be kire ti mesira o menyi hu frim ye betwa ye ho aba se ye twa ye ho ba me ne Dr. Solomon obu abisa eba betwetwe nkomo ewo honhom fam ene honam fam ti mesira wa atena TV no tuku men sorry menchi no afide ni mfia
na ye de niam papa bebre ebrel ye ntwa ye homra ye ba ye beto aso Kumawood TV aba amansane ye na ye dim Kumawood TV aba amansane ye na ye dim Sine papa be na upe bi ashe amansane winyano baby ya Kumawood TV amansane ye na ye dim Kumawood TV amansane yena yedimu Kumawood TV aba amansane yena yedimu Kumawood TV aba amansane yena yedimu Sine papa be na upe bi ashe amansane winyano baby ya Kumawood TV amansane yena yedimu Kumawood TV amansane yena yedimu Kumawood TV aba amansane yena yedimu Kumawood TV aba Job training. Ensano juma ayimfie ya sanso ababie. Yes, afi bema Ghana ni bia, ohweyen bia. Enya ensano juma aye. On the 12th March ya yesimu. Ni da etoso edumienu pepepe. Eye Friday a ebe ya. Ya de eda baako pe na esi ho. Ni akyerekyerew saa niema ya edidi soyi. Car and motor tracking device. Eno no eye senia wonso betimi ede machine bi ahye wo car ana motor mu na se eyira mpo a watimi ehun baabi aka no ewo yedi kan akire mo se na esi 3D epoxy sese ye kire 5D epoxy anu so ayade a se wo ye no wo dem ana se wo ye no wo fie a eti shren aba no ye se ase de waso kane akora de atomu no fe ye besa nso akire new biofield digester yedi kan akire mo sa old one no ba we eye no foforo kora ana ye de aba ye ba be kire organic weedicide nso ye be kire ye nuan makuafo no bra na ye kire se na esi eye no na wodi gu kokko ase ana no bae na se a na timi adonwura ni nyina snail farming bra na ye kire se na esi yen enwa sese de enwa boa ye den pa eno nti uba mo besua se na esi yen enwa emretie bi mu obetima yen enwa ama enwa anyini bebre na waton na wo so de anya usika mushroom farming eno no aye senia yesi dua mre ewo ye fie ye garden mu ana se afuo mu ama ne nyini from kama na wo so timi ton ede nya usika bebre ye be kire soap making sani esi eye samna ne ade ye ade wo fie ene baabi a ye be kire sani esi eye washing powder eno so bra ne ye kire kama pa ye be san so a kire abefo kwan so kra ye si di ye ne akasa ye nwura a ye na ofie ade ye gas ema no so ja kama wa bra onkoto gas o baabi a ye kire sani esi eye gas ene ne cylinder ye wo bibi so ti say banana shower gel bra ne ye kire sani esi ade kwadu eye shower gel kama pa ye be san so a kire fruit ice cream bra na ye kire si na si eye brown sugar a wodi be ye oniema bebre aton asanya sika dettol ye be sanso kire se na si eye dettol ana afen so ye be kire se na si eye milk powder bra na ye kire tomato paste ye na jai de ototo no abontin bebre na eno so sande yare ebre wo no eniema ye be kire we nyina eye natural ye ne ye ho niema ya ana ye de kire wo se na be ya onkoto na ummoka bebre obatim so asande ye wadwuma na wasanya mfaso so bebre number don the good screen so no friends say na fe yembuku di nto ho ye kire niema mako 15 ye de eda baako pe ebe kire simple kra e ma nya wanwa se ye de da baako e kire sa niema we nyina no ye se tua eye 250 Ghana cedis pe kana sika no 2.5 pen drive eye 50 Ghana cedis and a training so eye 250 Ghana cedis o kana nyina bomu a
ɛyɛ 300 Ghana cedis. Tua saa sika kumai ne amfa nkyerɛw saa nneɛma wei nyinaa na fa kɔbɔ bra. Yɛbɛsa nso ama pamphlet asa ama certificate. Mensa ne sika ɛmfa ma obiara. Wo de frɛ na fa wo din ɛma yɛn na yɛntwerɛ wo din na yɛfa wo din no ɛnregister ma wo. Wo ba na wo do sika na ba wo betua pɛ ne ama receipt. Fa number na ɛda screen so no ne yɛmfa register wo sesi a entrance nka sɛ menya adwuma nyɛ sɛ bosia kɔbɔ bosia na fa bra na besua saa nsa no adwuma wei. Meka wo sɛ ɛda a yɛde yɛ saa adwuma die yi ɛyɛ efiada on the 12th March ya yɛsi mu ne da ɛtɔ so edumienu pɛpɛpɛ ɛyɛ Friday a ɛbɛya enti srɛ kwan wɔ adwuma mu na srɛ kwan ɛwɔ boss hɔ na bɔ mmɔden asɛ saa da kopɛ wei deɛ wode bɛba besua na aboa wo yɛyɛ saa adwuma die wei nyinaa ɛwɔ Kumasi Cultural Center Kwahyadan Hall ɛhɔ ɛna yɛdi saa adwuma yi ɛno to baabi a wofiri baabi a mepatwɔ bra besi Kumasi wosi Kumasi a wosi wo pɛ kagetia wosi kagetia pɛ busa obia sɛ ɛhefa na Cultural Center wɔ obia bɛkyerɛ simple kra so frɛ chichiri na ɛba wo de frɛ yɛn na yɛn buku baabi a obɛda ɛmfama wo baabi a obɛda no ɛyɛ free afei obi bia a obɛba training ni bi no wɔde ane a obɛdie a ayɛ lunch no ɛyɛ free yɛbɛma wo aduane adi ɛne ensuo anom ama wo hotɔ kama COVID-19 enso protocols ni nyinaa ɛbɛyɛ adwuma kama kwa number na ɛda screen so no ne yɛmfa register wo sesi a ɛyɛ 0244294066 na mepakyɛ wɔsɛnde wo din a ɛwɔ wo ID card no so ɛde ama yɛn ne yɛde register wo woba ya na wo do sika no aba wɔse ɛnsa no dwuma ahemfie ɛbɛyɛ butu. Alright, there's some of Bibia Quava at the back Kumaut TV so. Jumadia when you so a spiritual hot seat. Spiritual hot seat. Who sem unam sem and yebeka. Na mene Dr. Solomon Obuabisa Anna Ebetu Chenkoma. Dr. Emma Quava. Yeah, Bibia Boko. Wow. Tembia fresh. Yeah. I go back to switch that. Amen. And last week, we born some debris so we and even crowd can say I'm buying it in real we are sitting there. Kasi yaka unima. And I think beyond so no. Yes, we have to see you. Sa wadumo sebia Nyankopon wadom se haban ne nnua ne nsini kwan ye befa so aboa no na wo kire yeso ye pese tambia yehu ebia ne wa last week wa mo me yare so na ebia ne wa be bo me yare so na last week ye wie no ye di wie wo se ebia oyo ba na se bema bia twadi anase oba bia twadi a kwan a obefa so aya onsa beka wajapade ne ba anase se okunu no obi age no ana oyere no obi age na kwan a obefa so a obenya wade ba na eho ne yedi dru ye ne yafa ne se obi age obi kunu ana obi age obi yere ana obi edi obi akọ school wahwe na ebe wi achi wase mempe obi o kwan be na obefa so abo ani papo. Okay, ya wapa bebra ya fasoboa. Ne nyina ne ahahan ya. Okay. Nyankopon ama me hunim de. Alright. Enti no ba ya de ahahan na ya keka boma. Na ya atwi nipa na ma wo. But ejina so eje enema mienu. Okay. Ara say physically no. Wo attitude bi ana say wo kasa na wo ne ye bi impo yiye. Di na ama nipa no. Ade waja ana so also ndimi no ntina bi o. But the Kobani says, who fam, and be a fearful, and I want to fool, and as a bronfus who say, I want no qua a baby, intino, or more, I plan say, would destroy more asset than a dear, and an oba, that they are high better. Well, you try a Husima, Embra, Yaba. Dr. Solomon Obuabisa Atwas yenka yombra Kumawu TV aba amansane yena yebie Kumawu TV aba amansane
yena yedimu. Sine papa be na upe biasha. Amansane winyano baby ya. Kumawood TV. Amansane yena yedimu. Kumawood TV. Amansane yena yedimu.